Nia keti enti usumu ansumyo anunebe mawanya keti apa ewa sasiso ewiasimu basumna wansumye dia fanyina mwese wansum bisa usumye maketi apo eni jie disumpa die maketi apa sumpa die sasiso SOMPA 106.5 FM across so enye na chese ebre ewie dru se ensema wodo yaboabo no se ewia promto breka sebo e wo SOMPA 106.5 FM across no yede ne nyina e ba besomo ensemu a etwegu e wo maimo e na fei amahodo so ne yakane nyina abomu a secure sanitary pad adaroma en wo mo aso yasene ya yede kasebo no ebremu ene awie na enam SOMPA 106.5 FM Accra no na enam 93.1 FM ewo Kumase SOMPA kro no a 100.9 eye ayiko ewo Kumase Adamfo Pa Radio FB ewo Paris France takwafo so asom ewo SOMPA 101.1 so 103.3 eye takra de techiman so SOMPA asom ewo 106.1 omanfo wo sunyan ene ne mpotamu awie yi wo ma biemo ewo SOMPA 98.9 90.7 enkranza ene wo manfo atwa so ahie nyinara enso FB Doma 101.3 FM SOMPA wo so FB awie udiko da no so ubehunu yenga na ye SOMPA FM afei Facebook nso eye SOMPA 106.5 FM Accra ena SOMPA FM live enso ewo YouTube sanso ena ensem no yakunche ni nyinara ede agu www.sompaonline.com ubetimi akohono mu wadaroma no akokenkan ensem no bi ede afri ho secure sanitary pad womo adaroma ene womo boa emama ye mayomu ensem bosunya kwantu no bibia aye kama bowre bibia ton sanitary pad bia na kwaje secure sanitary pad ni bi ewo honom na bibia entumi konkan sarana endpoint homeopathy clinic ena 21st clinic nso eso yasene awie womo adaroma Samwa yade eba ne yade mo akoti ne bi ene se Erebi sikaya enye ne dia no akoto na accountum ama eho asotwe de okoye ye no yede ebo no Sanso na Chamber of Petroleum Consumers Copec ebo amane sa Israel ani Iran ntokwa na ansho ya fa gobo abasa pejani mu Ayabeko asante mantem sanse nya ntie se afija kwabre South DCE ne ankasa ne official residence eja atofa bi Tama oil refinery so eketwitwi di yampanyifo da na di se emene wonom no awie nya so en ne ebebobo mo krokro e de akyew achochofo bi no ma won ma kwagentete afempim yenu ne aduonum yenu nanso won my decas ama ye no wonom abo anaye akọ enwomasua atena ye awon kramantamu ade yi ana epiefrim Ghana Gas adwumakuo no wo mo de atu dwase adwumayefo no abro so wo matena ye ho eno ntina nam so ama operation cost nso no ekosoro na yebetwa bosompo de ani akyeremu emo ma hodo so tunusia ye kase wo mampanyi dada wa hyese wonko enkoda afiase finshan bese aduonu mienu ya de eka ho nyina da ye de mu ensem ebremu abeka wonom ho ana ya tena sia don hwere ba kontam ye de baba somo asomfo ya tena se de nka chema ba ko nsem nyina wo se ode ma wo no ayeme akosia ajewa kwade boaten mene wo bapa Ajoa asare enafe ohine ire mame ekua yeboa esia mabronya abrewatia Abishimai ma yensha na ensem no sania emunchiremu esitia ne yentime emfa naimo asemba kwaye no Ghana hasenom ubepiem asenu pempenya yekase ya
gye ne ho sɛkyerɛmena yɛ binom so ɛde ayɛ tuapea etua wano ɛwe na nɔpɛ wie yi ɛne sɛ ababaawa bi yɛ a yɛfrɛ ne Constant Jesini Mako ɛnura da Accra High Court anaasɛ ne yɛ akrampo ɛna wɔnom de nakɔ akɔgyina wɔn nyinaa ne sɛ wakɔ akɔwie sika na abusua sika na ɔkɔwie ayɛ no ɛbaa ne sɛn obi deɛ da hɔ anaasɛ sɛn na fa so a wɔwie ayɛ sika no yɛ kasa yi ɛyɛ 8 billion Ghana cedis 8 billion Ghana cedis ɛna ɛwura no wɔkyerɛ sɛ wɔbi sɛndi sika ama na kɔ n'account mu ɛna mistakenly nipa no ɛmisi number no bi ɛna ɛkɔtɔ ɛwura Constance ɔno ankasa n'account mu na sika no nya wo de anka wɔsɔ ɔkɔ ho bank mpanyinfoɔ na wɔyi wɔn mu asotire sɛ bi obi ayɛ mfonsoɔ ama wɔde sika ba abɛtom account mu no rise one deɛ wɔnya ayɛ pɛ ɛna 300,000 Ghana cedis was send the call ne maame Fidelity account mu ɛna afei ɔno ankasa no so account ɛwɔ GCB bank ɛwɔ no so no was send 400,000 ɛde kɔto na ɛsɛ 4 billion ɛkɔ ne hɔ ɛna afei 3 billion so wɔde akɔ akɔto ne maame adeɛ mu ɛna afei 70,500 Ghana cedis so ɛne wɔyi ne physical cash ya wɔde ɛbɔ ne ho bra na asɛmi no ɛbɛto odwa ya wɔde kɔ adubɔ no ɛbɔ ababaawa no ɛna judge a wɔtena adwam owura yiri Susan Edufo wɔhyɛ sɛ deɛ wɔka no anaasɛ nteɛ na wɔteɛ na yampa ɛrɛ wano yɛ bi a wɔn fam no ɔso ɔno Consolidated Bank ɛyɛ ade a na ne sika da hɔ na wɔhwɛ ne mu kwan sɛ ɛka ne nsa bɛka nti ɔno bi sika no bɛtɔ mu no wɔnim sɛ ne sika no akɔ akɔkyɛ wɔ hɔ na ɛho mfasoɔ bi yɛ aba bɛka ho ɛna ama sika no so akɔ akɔduru sɛnti no judge kyerɛ sɛ daabi asɛm wɔ sɛ wɔgye to mu a ɛnyɛ yɛn ti yɛ kasa yi wɔnom ɛde no akɔ akɔtwene mu yɛ ne maame yɛ yɛfrɛ ne Cecilia Jesse yɛ wɔno nso so no ɛkwan bi so mɛfa sɛ wɔka ho ɛsan sɛ na account no mu nso ɛyɛ ade a awura no ɛsɛnde bi ɛkɔɔyɛ no wɔno nso so kyerɛ sɛ wɔno so ka ho nti no yɛka sɛ deɛ 500,000 Ghana cedis court no sɛ wɔn fama sɛ bɛyɛ a wɔbɛtumi ama wɔnom bail na wɔnom nyinaa no yɛni adi nsɛm n'akyi wɔto asɛm no akɔ akɔhyɛ bosomi yɛdi yɛnim July no ne bosomi ne dɛ ɛtɔ so ɛnso nti no yɛne deɛ akyerɛ deɛ ɛbɛfiri mu atɔ bia no yɛtiefoɔ ɛne yɛahwɛfoɔ adɔfoɔ yɛmama so ɛne mɔni ɛmfra ɛwɔ ho yɛtoa so ɛwɔ nsɛm foforɔ mu yɛnya ne nteɛ sɛ mansini aban na musini ɛwɔ Figya Kwabre South yɛma mepel Lankra eja ato ɔno ankasa ne official residence ne fia wɔte mu ɛfa bi na wɔn mo kyerɛ mu sɛ na wɔtwe na wie yɛ no anadwo bɛyɛ nondu ɛna eja no ɛhyɛseɛ ɛwɔ DC no ne bungalow hɔ na wɔn mo kyerɛ sɛ na baabi kura wɔ hɔ nom a wɔn mo yɛ nsiesie ɛwɔ fie hɔ nom so saa ɛhɔ nom no nyinaa ya no wɔn mo yɛ renovation no eja no ɛtrɛtrɛ ɛba hɔ nom nyinaa akɔakɔ yɛ rehosɛm paa na Mamponte Divisional Fire Service foɔ ɛna ɛte asɛm no ntɛm a kyerɛ sɛ Amerika soɔ wɔn mo timi sɛ akadeɛ biara a wɔn mo hia de kɔpie mu ɛwɔ maame no efie hwɛ sɛ wɔn betimi aso eja na no ntɛm sɛ deɛ bɛyɛ a ɛntrɛntrɛ ɛmfa nkɔm yɛ ahodoɔ a aka no ebie na manebo a yɛn saka ɛne sɛ ɛnyadeɛ sɛ sɛbe ɔkra biara ahwere ne nkwa ɛwɔ saa asɛm yi a esi yɛ mu yɛ kasa yi deɛ enkyerɛmu no ankasa ɛwɔ yɛn sɛ nkyerɛni ba wa beidu ano ya ɔno na adi nsɛm no akyi yɛnkɔe na yɛnkɔgye enkyerɛmu emu dɔ ɛmfafiri hɔ ba wa ɔteme nka ama hai mini uzo mini aba na eja no dabe pɔtin na si yɛ ɛhyɛ sɛn mini aba ma me na wase na minchi atiefo a etie sompa ɛna wie na menka sɛ sɛ wodu wani akyerɛ mu wɔ Figya Kwabre South a mensin krache a ɔyɛ Honorable Patricia Pell Ankra na me no ka sɛ no memenda no adeɛ bɛkye enra kwasi adai ɛna yenya no nteɛ sɛ ɔno ankasa ne residency a ɛwɔ municipal hɔ no eja atofa baabi ama me no ka sɛ no ɛhɔ ahye fenfram na menua ba meka sɛ sɛ agye ya yɛka ho asɛmi na afei na yawada no ɛna mansin krache yɛ na adwen sɛ afei na wagye pene sɛ ɔkɔ akɔtena ɔno ankasa ne residency aban de ama nti afei no wafiri ase mpo a wɔtwene nneɛma ni bi ɛde akɔ ɛne sɛ fofia nto atane agoro na abam me no ka sɛ memenda ade bɛkye enra yenya nteɛ sɛ eja atofa baabi na menua ba meka sɛ eja no efiri ase wɔ bra na SOMPA FM ɛkɔ ne non du ba akoso ɛwɔ ɛyɛ memenda no anadwo a ade bɛkye nra na eja ne firi ase na meka sɛ baabi eja ne firi ase no ɛyɛ ne monitoring room a ɛyɛ baabi a CCTV cameras ne ade ɛbobɔbɔ no ɛhɔ ɛna eja ne firi ase
na say egya no ehye won yema ni nyina ewie no osan egya no etre ekọ eye ne dining hall a ehọ nso ehye niema nanso ebere egya no ekoso no meka se nanka breman nanka ben omo nanso ni nyina mu no mamponten fire command no ekeka omo ho ebeduru ho eye memenda na nado ade bechi no akosie yi eba bedum gya no na ninu ba we die mintuetiefu aso no ye be kai se mensi crash ho nsensem ya na ekoba se ebra ye pre no mabunu bi mu a omo wa ndisi amanyuko nu sa abre ni mu no omo ye press briefing se mampani amomo nipa na omo pe no amana be mensi crash na dia eni assembly no kura no sabi ya fa ba bi no mbetwa gya atumu eno na aka ho bi ama eje ya ato mensi crash ye honorable Patricia per eje ankra me no ka se ni residence wo no akwa akoye bi pa aban anamfo se police force aso mo na meka se mpem no ka se die police for abomode achi nipa mienu a omususu se omo bon egya na ehye memenda ni kwesi ada ewo afidia kwa abere mensin crash ne residence ho no police for abomode achi nipa mienu a me no ka se mpempren ya bia na fo ewo residence ho a omo afiri ase a omo nhwehwemu a omo pese omo maka ni nyina no ombehye omo esan se omo dikan abontrene se mampani amomo nipa din ne de ne na se municipal assembly no kra no ombehye na ne na se eja to residence wo de ne omo mfa so bo no mu bi anti isi am no ka se de meka se eja no omo adum no nanso ani je sam awum ni se obi ani ho a ne ho eto chema mansin crash ne ho den afi na pamfo no omo ye adwuma nyina omo so ho den niema ese ye no so no metumi aka se enye ni nyina na se ne no meka se monitoring room ho a eho omo de monitor CCTV camera bobo dan no nyina na eho na eja no efiri ase a ehyefa nam so a kakra ebo pin dining hall nanso ni nyina mu no fire service for etumi duru ho ntem a ebedum gya no ntimi no ka say de nhwehwemu koso omo hwa de cropot ye kofa agya ne baaye nanso nipa mienu de police for nsa komo a omo police for kukumu a omo hwe aye nhwehwemu pempren na chese yeti wasi ya wo mo nse de hu na de cropot a edi agya no ehase na emrantie mienu no a wo mo akire wo mo no police command ben ene betwe womo na womo enfom so ankasa womo ka womo a omo issue sa threat no ho ana menia ba meka se isi am no ka se omo ye kode police command na so na se ni mdi kan no before say list ne beba no sa amranti mabunu ya bi omo afija kwa abere no ebon trene se omo ammo omo nipa ni din de kwan bia so assembly no kra na omo be hye na dwerebe eno na police fo no kode police command na didi akiri kakra eja beto mensin crash in residence ho a omo bo modern se ene omo betie ne no omo so no ebi mu bo omo din wo mu a omo aye follow up omo akwachi omo nyina na me no ka se mienu ena omo achi omo a police command no eni da so di akire se omo aka ni nyina omo bechi omo nyina na omo aye asennu nhwemu fikofiko se ne omo ho bo omo di a na ne baby amranda no omo de beto so omo ho mu omo di a na esa afi di fire service for ebekoso no omo aye omo nhwemu nanso baby agani free ase na baby a omo de monitor CCTV cameras a bodan no nyina eno na ama mpanyimfo su se ene ade no ebebom bibi ntia wo so omo yemu hwehwemu nti si am no ka se ne medical aka no bia na efo akọ assembly ho a omo bo ama ehwehwemu kofi edi bawa me na wase ne afo nsi ha wo de afo ani di akire bibi foforo bi pie mu eba ye beba ne abegye amane boy yen sentweni bawa beidu amane boy ya odi free asante mantamu afija kwabre south mensinu mu ene yekokotie ayo mama na nimsam se ne woko Israel ani Iran mine mu a amaye me no asesanta kwa afonya so ya ne nyina da aya chase enano asemunti afia pema hankono aduosia nwotwe entokwa bia ne wo no dada ne manso bia wo matwe a eno na adidi mu ama wo mu nanananananam ne nanankan so abatena so no santokwa no asanso ama ne musu biem na sane Ghana ya dan Iran man no afa na fango mu sansam wo no Chamber of Petroleum Consumers ye twentia kana se kopek wo mo de aba monten so ebokoko atro se Ghana yanshase ama yemuso na yanshi asafo sapo mu nsuo mu din a efri July bosomede kro no chese fango bo no basanso apagya ne mu na akoden pa wo kyerem se ne nyina na akwagina entwakwa no a
Iran na any Israel man no akono enti e wasa ban no hyase na woman musuo oro Paul Ofori wano ana da research ano e wo kopek won makache abroso mpakasia no kasa ye no watwetwe nsemu editorisi. Yefre a kwambi on the Mediterranean Sea, Strait of Hormuz. Na sa Strait of Hormuz no a hona vessels na a fi Middle East ni na a faba na a war between Iran, Kuwait, Saudi Arabia, Yemen. A ho na Strait of Hormuz no. Na no Iranian Parliament a resolution be say amo person mo close to Strait of Hormuz no. Na sisia Security Council at Iran no omo njintu mu ye. Na omo jitu sisia na so mo close to Strait of Hormuz na just vessels bia intimate cross so in use our route no about this global consumption no a fees our region about 22-25%. That means we will be completely cut off na kakakra na e wo ho na yina e betimi a fight no and no command sa global prices no ebe cost across the world. Ye as Oman Ghana no ye net importer of petroleum products express even though you two oil or my mono near kraba or mine a dose ya yedeko amanone no bosu bi aye kra petroleum products $400 million koba ni say petrol prices be cost on the international market no ye o my mozu e eba cost from next 2 weeks middle of July I can tell you say war no cost to na you close to Strait of Hormuz na sagis abai ya yetimi ende abafuma ababedu 11 10 ni na ansha ni esan go back to the 15-16 region. I was aware head of research at the Chamber of Petroleum Consumers Copec or Paul Foreign and what you know. Wamana so one baba say one more force of person the Ghana buying adwene woman for one who say tema oil refinery no I was a nyame ya dom we October de kro wo sa hye won dwumadi ase wo se ye say ache na asanso ababiem sene se beja kra ama sane ye ho so sitie no enioma agensemu ye de nyame asim ko say aban edisa initiative na ba say opese or revival tour na operations started in October ye mum de enka starting in term than October na enka be GSM it's say near coso on the international market no enye adea eye ahotoso near coso no ansha na de asem kese abrain asomai because ye be here liquid fuel for your IPPs here being so my industries near the ade it is kati yeah that is a watch na abrain it a day and necessary ye asomai ye say ye timi near refining your crude numpa you two e my mu na ye the power your plants na yidibi human e cars ni mane na it's me here or my mu at 68 years na ye craft finished petroleum product bo my mu bra obi nya adwen e wo my mu say no that be bia na enya oil e wo Ghana ha nti yen set up your refinery and your this adwen the buy it me set up refinery no too little too late abanisa but tell it than never. Abana sana so yes abano to one amowari are head of research at the Copec or Paul Ofori. Na yenramwe ena wode wani kiremu e wotema oil refinery ebusia nsemu afiri wo ba no enye dani nyina da ene sa wo kire se ekaya enei ababewie wonum tiri so no bese $570 million ena yakase yampanyifo ya wada no e kire se ababeto wonum so na panyipa ya wono ena etua eyetema oil refinery no yera Edmond Combat wono ene friend central for shiemu ema wodin chechemu ma ya etresa wo 2024 no ebesi ho na December 2024 no ekaya na eda wono no na ne nyina mu no wose achia emu ye esa bebo nyina de ye de agya no ide na ye de aso no oba ye ena faso pewa buso a enka ni je mu obefa sanso ena necessary ena aba be wie dia wonte na wonne na pamfo nyina da ebeka wonti apamo na wona wakabie wom e wotema oil refinery ho no wonom so ayensiesie mapase be ya saka wese no ebre bia eni echi no obeboa na wahwe eye free ho. So the debt that we came to meet, which is undergoing verification, was $517 million as at close of December 2024. We are doing that verification, and as I mentioned, once we do that verification and authentication of what we have been able to bring down, that will be communicated publicly. So what occasion it was trade receivable, trade debts, sometimes third parties, and then there were also debts that are legacy debts, where crude was supplied, it was not paid,
There were times that the Ministry of Finance in the past had given some funds to TOR. Some of it, for example, was grants, and then when they entered into the IMF asked them to reclassify it as debt. Ejadie won sudie bia na edani pebi so ya won so watwentwe wona setwe ho nya no ni nyina ka ho bi adamaka wesi aba no watwese nya no nko ada ebi wo wa fam go no so no wode akwakoma wona e wose wo supply wonom nanso sika no akwakoda ne ka e wo wonom enche ni nyina ka ho bi e na ama enei $517 million aba bewie tema oil refinery so no tibrekese ya otua ano yewra combat Edmond ena yeti nchiremu efri ni nchen no na ye free to no mayenko Ghana gas fo nso asoye na mpanifo eda adwumakuo no ano e de ato dwa se wo mahunu ne entia ama operational cost si campaign pi ya no wo de esoso nnwuma no ho kakra de bia wo mu di bro de wo mu nya no so meka ebeda ho no mu a na emene wo mu ntimi mmoa mo adwuma no wo ye no enkonkan ene esesa operational cost ya mo kan ho asemedien ene mo identify ntia mo de sa ensini beto dwa no wo kire mu se Ghana gas esi aba ho no mu adwuma ye fo ho no wo mo dose dodo wo mo dose too much eti sika nka bia won betimi enya de ya ye bibi foforo no na wo madane e de akɔhye adwumayefo akatua mu na panyine pa ya woda adwumakuo no ano ma me Judith Blay en wode sa ensemi atudwa wo so hye afimpinu ni dunsia 2016 na adwumayefo a ɛwɔ Ghana gas eye 250 enne ya ye kasai wo mo ebro 1200 na kyese adobo beye empre enkronkora ne akire enti wo mo akire mu se sa de no ɛkɔso no ɛyade bia ɛhadwene papa enti wo mu ehia se Ghana gas fo bia ni madwuma wo mo yese processing plant no wo betimi amanage na so da bia na wo metimi abo adwuma ama power generation da bia nkane so supply through gas no ebetimi agina so e wo Ghana ha ne kobase da bia ka mene wo mo esane adwuma efo abro so no a na ebe ha adwene pa Ghana gas we are about 1290 in number. This is the staff strength. I needed to establish that because I know that honorable members are interested in employment. So I needed to really say this first, that Ghana Gas is seriously overstaffed. At the time in 2016, we were 250. Eni ekotie yeyi eye chief executive officer ya wada Ghana gas adwumakuo no ano Judith Blay. Ankomochocho bi kwaso awo Ghana Education Service o ma Ghana ya ngomasua tena ye awo mayimu wei aye achocho for bus wo ha ya won mo wi suku afempem ye no ne aduonu mienu 2022 ye batch ya wona won mo hwe ne mo kwan sa Ghana baba ma won mo staff ID na fe won makatua no aban ne won mo se won konya na so ne nyinata won tumi anyamfa ma wo mo eno ne nam so ama nne no achocho for bus wo ha yi wo maka mo abomu kire se wiasim Koto di dia ne banso di na di aban ne won mo ye no akwakwa ese kunturumu na sabio mefa ba ngoto eno so nya gopa ye wo sa chechefo no won mo tena sososo na ye ka ya kensa akoda be huna de na won kura no ba be ye mampanyina na doctor ne nyina fa chechefo nsa no enji sa agro no anya de on ba tena se kura na Ghana ban ane won mo die eno na anam so ama won ma bo anan Ghana Education Service won mo tena ye won kramanta mu won mo so mu akoguo ejora sa ban no anse bibi amfa nkyere wo mo a ene ne won be so mo kate na won ma da wa mo na ye na ya ne panyina ekoi wodi ani mu akasa ama wakyerɛkyerɛ mu die ntia ama na tu won mo sɛ akom na won ma ba be pie mu ɛwɔ enkran emantamu. Initially, we were told that staff IDs were released in batches. So when the first one came, those who were fortunate had their names captured. And those of us who didn't, we were still waiting patiently. Along the line, in January, there was a letter that circulated all over the country that personnel who are not on payroll should have their appointment revoked. We also know very well that from colleges of education, we have automatic posting. And so we were quite confused as to whether we were cut or not. Fine. It was later recalled that we should go back to our regional offices for revalidation, of which we did that. Then, in the course of that, another set of staff IDs were released. We were so patient enough, knowing very well that the staff IDs are released in batches. From January, February, March, another batch released. Then we saw that no, where the thing is heading towards is becoming unusual. So we started raising questions and then trying to find out why there is this delay in the release of the staff IDs.
Yes. For how long should we wait? We've been waiting just last month. Another set. I mean, in my region, I'm coming from Central Region as I speak now, and in my region, some were released. So some of us still couldn't find our names in the list. And so this time around, we thought it wise that no, we need to seek answers to it. I was your way, church for best, waha, and one more piemu. Our Ghana Education Service, one machina yano, and yet say yanabako, a dim common Nayaka seno, and Comodiano Gusua Daya, Ercosua, Yakasesian, one more shasa, one year church for Baka, na asumji etumi ayejuma. Afeyen Ramway, our moderator at the Ma Presbyterian Church of Ghana, no, Right Reverend Dr. Abraham Nana Oparikwache Nakachim, Penny din somewhat to draw a tress, a dear Yabelwanino, and Pepe Nano, a yayan sense so. Nemom ye to us yesebeya ensan kofefe na emeji ehini na entimi MSA enema wachesa bakon sensem ye fitetentrene asumdue mapa ya yamfa sika enkoto ne boden yankofo wa wanuma prasa wonsa beka no besine wonsa enyanka ye no amabambo wonsam no atete ape ewo wonti no obesre se mampanyi enhwe na wono kabie womo ewo asumdue kwan so no ebre nankasa nie se sa asumdue wonsam ya dehia wo ehunsukom ade wono mache no wo bepre ne poma sibra ede ama wonom ne base obi ekwa ho a wo kyerese aban krampo no last week ya no ene ya wo kyerese ne asuafo mo mokọ ho nyina no asrafo nkọja wonom kwan ansa wo se wese ni kwan se esi wo my Ghana munti yenhwe na yempe anop mesibre na dachi bi no ankwankwa jensem a mewie Ghana yetiri boso. We have had meetings, several meetings with the leadership of the region, the Regional Security Council, RECSEC. We have had some meetings with some very significant people, and we have been assured. But indeed, this is not the first time we have been assured. And you see, you have a school where children come from all over the country to study, and suddenly they are in trouble. Recently, I think that was somewhere last week, the president gave an order that military people should give company to all people who travel the Boku Road. It tells you that the problem has not been solved. We need to nip the problem in the bud. We need to deal with it at its roots. If you're able to deal with it at its roots, then we'll stop these cosmetic ideas of children going to school and they go back to the school a few weeks after they have to go back. The last time you remember that the Presbyterian Nursing Training College, they were going to school when gunshots were fired into the bus. Now next time, how do I ask children, young people to go back to the same school? It's my school. I cannot assure them of security. My own security, I can't be sure. So it's a problem. But I'm confident that if our national leaders, the police, the army, and everybody, and even the traditional leaders of the two ethnic groups will sit down and work together, there will be peace. Eya wa hopa na so no owarehemu ewogidie mapasesa na nanom asrafo apolisifo ene aban ne mpanyimfo no wonum nyina eka wonti apam ho na wapesa asem wesi anop mesibese be yobehwa asomdue mapa ama bambo ho nsam so agina ya owogidie se ne nyina no ebetimi awiemu die na amaboko nsensem no ne nyina bawie wei eye moderator panyipa ya Presbyterian Church of Ghana wotua no ewo mem ase nom Right Reverend Dr. Abraham Nana Oparikwache. Environmental health officers any assistants eye ekua womono asheda agentete ewo school ewo ahunidie ensemsem emu na ekua yi emai echiremu ese womo de adesrede na eto aban no anim se financial clearance bi eda ho no esesa aban ne hwe no woma womo na yetumi fa womo se de be ya womo so edi womo nimdie ya womo akwaje ho ntete ewa ahunidie mu baba bo my Ghana ama oman no etimi akonkan na womo se nansem ntem no womo teye so mampani his excellency John Dramani Mahama she mensini ene assemblies ahodo no womo modeda ano se womo nhye se mensini bia no yebete sanitation task force na womo aye mobilization aboa ama hunidie hu nsem no etimi akonkan tie ne clean up exercises ahodo bekoso campaign de ubo ye fa hunidie hu so won bekoso no won sese san hihye yo mampani dia to dwa ne betimi awiemu die dia na esese womo environmental health officers any womo assistant no yetimi emo so banfa so pa e wo sa ensemi emu won se won dodo be ye empem miensa ahensia eni akire ya womo akọ school of hygiene ebi nkan ebi ho ebi nso kwaje titiye no watamali efra fimpinu ne aduonu ba ko 2021 bepem nne sa de suafo nyina da so gufie ya womo nya adwuma nye financial clearance ne kura bi ma
na nkampese ye to omo akomansini bi mu se womo enkwankwa ye adwuma womo se nam so ma sete mu akwakwa ye de dia mo pa sebe womo sore kra ne womo bedi no ya na edini enti we dia adaworo ma empanifo a womo kabie womo ntichu eni aso ye hye kro enkuma empuntuo eso afe mensiri eni nkurase amamuo empuntuo womo de aresede ye to womanim aso ye hye apomudin so Ministry of Finance ka ho ena akọ memra se bedwafie nso a committee a womo na hye ensuansua eni ahonidie eso womo de adesede to saa abedwaku nyina anim se womo nka bi ma womo se de beye betimi aduru aban nanim na wobepa adwuma bi de ama ya wotu saa na mo no de ama womo enye womo nko a ebi nkoma mensiri aban na musifo ededada no MMDCs no traditional leaders ene nsore ahodo a womo su ka bi womo ti se peace council ne womo kekan ka ho no womo se si ade aduro no ene mama kwakoye den de ama womo pa enti aban enhwe na saa nsese ya Omampani John Dramani Mahama say MMDCs no wobuntu ho na mo no womo mfa environmental health officers no any assistants nsa so womo womo and officially womo ye ku a womo agentete ya womo betimi abo amanima bi saa akoso enti we de womo asem nyina en womo de atu dwa say abantie bie na wonye emfama womo Awotie from Tobraka Sebo for SOMPA 106.5 Accra na kasebo fi ha yankwa bata wodoa Achoma Ghana Hosia Yenemu Facebook Live Yetam Yadaka Sebana Kwa Barakase Achana Yeno Awachuma Wabiaja North Manson Mo Santamantemu Ewan Yamana Boniba Wabedu Wana Probo Ewokopie na Okodri Nese Akwakwaya Arawasam Yepa Ampanyu Fosi Abwana Takra na Mani Yakase na takrabi won moya na fanyina mkwatere kwa ninyina ne yesa basa mfinhia numde kakwa ne nsia ne de wo manfa wo barakase achena ya no atwoma wabiaja North Manson mu ehuna mane chichiru afa ne ngomahwe mu anam so amankoda ya won munya emfinhia ne bese du no sankoda no nyina abakọ no mutifie ya won munya suku na nkwanse won makosanse kwansini ankoda ne twa ansa na suku dem kra won modru ho no eno kwa ye boache bidin anam so ama o mayade hia won mo barakase achena ewo atwoma wabiaja North Manson mu dia desrede ato Ghana ban ne won mo ka bi wom se babia adru no won so ka Ghana ho ntia ban enkeka no wasansa o man no yanyini ya che enke ye obi kura nkokọ pension emfinhia makoma kwaduosia nwotwe ewo senka babia Ghana yadru no enke yetra ho senkoda betwa kwansini be se du anaduonu ansa no won modru bia ya won mo eco school enam so ama wo me yade hye won mo barakase achena ane amane boni bo wa bedu atwetwe enkoma etisei Nyam jam po sana je yina ko no e ko bare sa nam sam sa na de ko e afibia bibitam ombe se ombe ma e obetwi o e kwan potugu enso no yampi amoye edusi amoye bisinde ku no da ho continue sia ma e ndi ade hu nya pa no school pa oh fine tun unya bese 10 years ya te go ya utumi empafem ko e kwani mu akra asia tu ba kasi continue be mi ensa ne fa ndi o pija akra utumi ko emma se nya kwanya akra mesra ban say omeboye ho chire pa e wo school sen nso de obu ase wona de high pa I was away aya barakase achena na yete wonum na yenremwe ewo emfifi mantemu na ebra asebu kwama kesimensimo na yakwa akowura amosima adehye busuanim oba hima ya wono ete adwaso ewo nsona number 1 edema adehyebusuan eye nana aba ejiba ya wotoso mienu wode afoto akọ ede ama wofonom sada roma yenhwe na yene ye mama no titru ewo fia yenchechre wonom se bia wo bi etete wonom enasem no se beye ne akwada no opia bonten na bema bi sha ase so ne mpokua mu anase wode ne nsa keka ne to anase mpo abrante kwa ya wasi so obehu se ma mepanyimu bi awrabi na wo defe ne meto wo ya ma meto wo ya ma bra na beso so me ba bi ma me a wo se yenhwe ne yenfa sanchechre ne ma wo bi wo ho akora bi wo ho a na wonim sa ne emeninti enu se bia na ni beba ne ho so wa bra mpanyimfo bi abamu no na enema agensem ama akwada no wasai awie yenkonkotie na naba ne nsem ne bimra me nyine ba no mo han ma frama wenya entitepa ma because of that ninti wo fa enzama bi ma wenwie peye ami academy ye fortunate kakra me parents were teachers na were straight power modernity obo ma 6 years my doctor
mission call for. See, about menu the day. So, me to major pampensi, other Musumopua, Katia Warba. I'm also when your baby wage. And so, I don't know about me to my chef, Grace Medical Foundation. I say, July and a busy and 5th year anniversary. Medical Foundation, Jumeza years in Odosi Bebre, a bini program here and they are baying. And every year beyond, so we're 5th edition. Abusiani yetine ken nana aba ejiba wono ensuna number 1 adeshibusuan ya no wamusima no oba hema ya wotua wonoma no na wode chiremu a ewo Grace Medical Foundation wono na osan kofa bai wonoma ye die bi ya wokoye echeche ahote tam sanitary pad bi wede na ye secure pa secure sanitary pad ni bi na okocheche ye edema esuafo ya wonomo abrayaw Zion School ho ya no so won potam ho no na enam so wode sansem ne tudwa na no de sem no achi no esuafo binumu a wonya ofasode wo na ye de ne no woto wonum to say ede na ase mai. Grace Medical Organization came to our school, and guess what? They gave us pads. They taught us what we must do if we are about to menstruate, and they also told us that menstruation is the monthly flow of blood of an individual, especially females. Grace Foundation, over in school, now we're trying there. Means able to me use pad, sexual abuse. And sexual abuse way I secure no do na ka ho bi na wonom kwacheche ye nkwada no senia ene opieto anasa odros no obe som se won finfin wo na wase wo no watimi ate secure sanitary pad no na what they are talent and taba no waka mentru wi a na wasai awai hase no de na de bua kwase no bua kwase wo na wo sene no we eye enema ahodo ene enchechra de ahodo a nana aba ejiba wone ne foundation no ekoye ye na ebusia secure sanitary pad na wo de asiesie ho wa masia donko te se ma ho no ni nyina eye infections me so chance na isu secure sanitary pad enu se wonyizi de besa bosumi mienu ntwam no me ka twa wase ho no ebeche ebeye kuma infections na besi ebefiri ho na sa bo ho bampo esan ede afiri ho quality per cotton ena ye de aye secure sanitary pad enu ti bomodin a ehwemu 12 packs ansana panty liners krampo no esai etato wa wo de no heavy flow wo de no light flow say ye de no mo de ewo ho for ni chemo supermarket biem corner shops ahodo mo sane online no yade a yenso yaje wo nyina afa na kumasifo yi se mu tie ye ne a mo fa mo ni chiremu ewo mama excellent cosmetics wo de wo ni asante mantem wo mantem foforo obesa won saka biaje na ba no na efreni sesi anu wo kwan obefa so a wo betimi de bi abrewo edum pz na afa kwada so estate taxi rank ho kane asempa pharmacy lem ho na won sabeka no ne ma no 0243862158 0243862158 na sanso na ye ka kira wo say se wote wa eya na wape eye bibia ebetimi aboawo ewo wonso mpomde ho ensem ni nyina eye ayasabia be ma wo mle yo ho ensem no ko ende no ewo end point homeopathic clinic na bibia so enkoye enfama na no achi ne so na wo ho ha wo se duru ho a one time obehwe na wa ma ye funu ni bi na wonso no sa wo ha wa bebrese ya wona mu nyina no etimi afiri wo so na enu achi krampo no mo postrate ni mema no wo de no ha ba ho anase wo de na kwakwaye wuntini mu nerves nim na yade bia bemu wo se mu nyalewa na afi wo brebo mu nyalewa ni nyina da massage papa bi na pese wo nyade ma wo honam no anase physiotherapy ni bi for ni chiremu wo shell signboard spinters kwan no so akra ha se nom anase kumase de akro no mabohia wo bomade na frɛ no 0244 86 7068 anase 0274 23 43 21 na end point homeopathy I am free na wonso ye free free onyalwa ahodo eho na ya ka kira wo se sciatica yade no
sɛ no ɛna ɛha wɔ mekyerɛ wo sisi akyi entini yɛ sesa ho fa to ase ɛfa wo sire mu wanentu na abɛsi wo namro mu hɔ no wo de na twetwɛn ɛyɛ wo ya anansa wo de ni tutu sɛ ne ɛyɛ na kwa akoduru bia no yɛse akyɛ mu yɛ ɛsra bebo nyina de wo pa ahotɔ ya ɛnsa mabie mu de a ɛmfo wani nkɔkyerɛ baabia ɛyɛ 21st clinic wɔnom ne sciatica originator wɔnom ne pain sectors wɔnom ne twa asa no ɛto hɔ ma afoforo ebedi wɔnom akyi na basa wɔn command sciatica nso a wɔnom ɛne number 1 ɔmo yɛ research wɔ mankasa ɛno tie anya wɔn sɛ wɔn tu kwan ɛkɔ ebibire mu fam asɛ ne abrokyire nyina da ɛkɔ sa sciatica yadeɛ no saba ɛgye abosobɔdeɛ mpempem na akra asɛ ne tantro here run about wɔn sabɛka no afetema Roman Catholic asafonachi ɛna wɔwɔ kasoa new market obom road ECG one nom so office foforo ya wabie no ne hwɛ anim wɔ pɛ kumase ehwia overseas one SOMPA FM no ɛna wɔdan kro na mu sunyanefo mofo mani nkyerɛ mu ɛwɔ regional hospital first gate no ne hwɛ anim wɔ pɛ ba bia ATM ofidie ne sie no ne hwɛ anim tachi maifo ɛne nkranzafo modemani ɛkyerɛ mu ɛwɔ Canadian Bank dadada ne mu tachi my dear was nyai kwan so ben Agenkwa FM ɛna nkranza so ben Children's Park takwa fo so no mo behu no a woni Roman store so no ɛna di anim hwa takra de afie kuma number 9 taxi station wɔ Brekuma Mango ase ɔben Chris FM ɛna afi go so abotan so Success FM hwɛ ne mu hɔ na ɔbo ase de council quarters called junction ne ma no ɛyɛ mienu pɛ ɛyɛ 0540 311 311 0540 311 311 and 0249 311 311 Ewie ebusia enumekuo we say adaroma na ewie wonum ebo ye chidum abo ya donti ansam no yegusua ede emma mo yentie we mra sese e ba ansam no dodo na akekire ya ye de bepi mo so Kweku, minim se wayeshi. Me kraman nane. Now so ebony show one embasso. Malehon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It don't need the view is a condom. The condom mulia then it's not on, but don't support as a condom. Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo konoma boy hia e na akra hanso so de wo mu ginamu ankasa e wo spintes bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu dem fo medo edura no pa wutimi to boase etwitwiwusi o ado na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka senti na ye bokoyi na me de me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anase de ehia me semfimfem me biem na wo hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the
brush ɛna me de hwe me se enti na wo se afei na Yas total care gel toothpaste ɛna ne brush ne de ɛbɔ wo se ho ban demu ne nyinaa ɛma wonum yɛ sham. Oh yes, enu kretrodo. Yas Herba, Yas whitening, any Yas total care gel toothpaste, any the brush, ebusian chamfa. Sɛ wo pɛ dodoɔ tu ɛwɔ nkran ha. Fɛ Leicester Ghana Limited ɛwɔ 050-161-9588. Leicester Ghana Limited ɛna de Yas toothpaste mu ahodoɔ ɛne ne brush abɛdwa so abɛboa yɛ. SOMPA TV, Emma Aketuapa. Emma Ketuapa ampa ebusuya da mwasese mwatwen amya dane ye ho abaye toa ensem no eso mrase bedwani yo gyemu omanfo wa betifi abato mpeso aso kane na oyesoafo a wo hye enuane ani kuaye so Dr. Brian Champon ya wono declare intention se wo pese wo kotu franka edema NPP osunu kokroko amanyuku no na wochi awie ye wo de aprobo bi kopie mu ewo Asante Mantem a wo sre New Patriotic Party NPP amanyuku no manyina se wo monfa wo mahoɔden wo nim de ne wo mu obi a emeta ni swade hunu kese a wanya echie sanse wo mo hwepeteta kramu afimpinu ne aduro no wɔtwe 2028 no eniema ebekɔ yie nyame ya dom ne etinkomu a ebekɔ yie pa ede ama NPP amanyuko no wone constituency chairman ahodoɔ ye Asante Mantem na wɔtwe wie de na nyasem kuma na wɔde ne nsɛm kɔto wo mu anim no wɔakyerɛ pefe se eyenimsam enye bibi foforo kora se wa mu obi ahunu so wonyaya obekɔ no wakɔ akotu franka no ebi enti wɔso wɔno de wɔbae no enye so wɔba bebrobru nsuo na ni ahwese na ni bɛyɛ kɔkɔ de bi wɔwɔ nkunimdie honhom pa ɛwɔ gidie sɛ enye denya 2028 ne de wɔn bedi nkunim na enye wɔno se ebia ono Brian Champo bedi nkunim na emum MPP amanyoko no nyina enti ni suade hunu kɛse a wonya wohwɛ adwuma wayɛ wɔ amanyoko no wɔse wɔboaboa sɛ grassroots hɔ no yɛ kɔ hɔ ne akwakɔ yɛ adwuma wayɛ bi papa akyire waba bɛyɛ mmarahyɛ bedwani wakwakɔ yɛ adwuma asɛbe sɛ cabinet minister enema dodoɔ no a wɔka so wɔka ade bɛkye enti wɔn de nasɛm yɛ baako pɛ sɛ obia ɛfa na ho de meta akyire sɛ de bɛyɛ nkunimdie ebetimi akɔ ɛde ama amanyoko no. We will win the power together. I will not win. We will win. We will win. And if there are any spoils, we will share for the benefit of our party and our country. So that is my invitation to MMDCs. If you do it, we will hear it. If you don't do it too, we will hear it. I don't leave my people here. If I win, it is about the flag bearer who I'm going to be as flag bearer and handing over the win. Enti shia na wote ewe chire ni nyina na eye constituency chairman no ena na chese wo mu fu ade opanyin no eka no eso Dr. Brian Champon ena yete ne nken na June July bia no Ghana man yenimsa akwaba ne sa no wansuo to echegu mieme ya wodo ama won me beyira fa wo mu yiri fa wo mu titiri ana won ma ya na won mo cheba bia ya ensuo ato ana nsuo ada wonom anam so ama ene wukogomoa east abato mpeso so mfimfim mantamu a yama no boni kwaku adema anemra sebedwani ya wogene wode mo manfo a wo honom wonom nyafo Desmond the Graft pay to atwetwe nkomo ama wode adesrode auto dwatro se ensuo no kra de wotie adenimufoɔ sɛne ɔnsi bi ka wɔn nsɛm adefa no a kyerɛ mu sɛ nsuo no nyana na ɛbɛteɛ enti ɛbɛtɔ akosi sɛ yɛbɛsi wɔ sana abosomini mu na nsonto ɔsrɛ paa wɔmanfoɔ wɔn mɔtɛ biaye a nsuo tɔ a ɛyiri fa wɔn mo sɛ mo mma no nyansa no maka sɛ mu yanka ɛbɛwie kyerɛ afei na nadmofoɔ ɛna ehunu amane ɛkɔpɛ matress ne adede abrɛ wɔn mo wɔkyerɛ sɛ afei wɔn mo haseɛ na wɔn nyi wɔn nneɛma nyinaa mfɛmfiri wɔn wɔkyena bi nsuo no hyɛseɛ sɛ gye mu denden so a wɔn ho ankwankɔkyerɛ wɔn mo de sanse wɔ nyina to dwa ɛbra wɔpanyi pɛ bɔ anan ɛkɔ amiayɛ yɛ anansɛntam wɔ nsuo ɛyiri fa wɔn wɔ ne pɛ so asoɔ na wɔkɔyɛ ɛkɔyɛ wɔn ma do yɛsɛ ɔyɛ nkokoro 400 bahts mattress na yɛda aba no oye 300 ya abramo mosquito net 300 ya mamo angwa 60 cartons enema okika ho nti ye besre
na wahwe acha amamu ana kokobo bebi a yeti bia aye no de nsu nam ho no nke nyimanyimi ya yenye ya adwene de ye bo hwe bebi foforo na yetu ya eden ya kotena osande ye kor kakraba o ye kohwe bebi insunu ne dan mu no oduru na akoko ade bi owo dan mu bia sai ni TV ne nkungwa na ade na me bisa ne de last year se no tia no sian na afi nso osatia nti mpan na betena ha ma de bia wonda ma besei apeska foforo ede ato Anwa chuno na Nadmo director yo Wogomwa East one monyan for Hassan Hamidu one so kakra etwaso. Yeah, Honorable Desmond Gapetu, any DC Nana come. Omina Ombeka Bomu because Omako contractors now me Juma Kwansino. Contractors now promises Ombema excavator no. Na yakoyi and yakoyi in Sonumu. Senabeya in Sukwano bar, na in Sona Befayo. But you see the problem are yet challenges are you facing no. Omwa omusi dying ewo in Sukwano so. On higher. But any engineers now rounds. You be make sure say nimia, you be make sure say omo musisi dan ewo nso na no. You be make sure say you two omo efio. Say bukwa na you be buna oman no anya found here you be enya minipa. I was aware not more director yo Wogomwa East Mansinimu one monyan for Hassan Hamidu. Na yankwa yamane boni nana ya amankwa atonkra bi ede amaye etrese galamse hukon no eya de asene wode wani kiremu ewo Central North Police Command na wanuma yade papa sanse anamoto bi ya wotuo no aka ho amaye kase nipa bese nwotwe ya na wode wo ho ahyemu efuntum yensa asese no wonsa etimi aka wonom na DCOP Abraham Akwe wono ene di domo anim ya okotu sei wode nsam etudwa wabra wonsa kan sankofo nwotwe yentie enchechemu mapa ya wode mayen enye galamse su sankwa ne yetu sometimes no so no yetu nrubone ne organized crime fan robbery ne asefo no and we have the track record ayebebre and we get the support also from our regional minister and IGP and omunyina no omo boya chidom sebe ya yebetimi akwadi nkonim ntentokwa na ye nko enti yebesre sankwankra bia omye wa mini Ghanaians say ye DC so MC so opinion leaders so na mo ani tu sawe so sa sebe ya yebetimi age assessmentam ne ye fra na se we se no yade na o kasa ede asrese obi anya na afamu de sebe ya wono betimi aboa amanubone ne ko ena fe galamse no ebetimi akoso afe yenkonkotie ene ya yenya ye wabra wachesa bokina fo besemiensa ene Ghana fo enum na wonom efuntum yensa se kwanya wo fa so a wachi wo mo ene brei baby a wonom ehye. Yeah, between the hours of 4:30 ahmache kwapem 9:30 anopa no ye call ye normal operations and amonim no ye call do ayamfore ye call one of the mining sites yenyanete say miners ne bi hon mo de cyanide adrobia chemical very harmful chemical and amodidi amo dwumadie ye koto nipa nwotwe e wo site wo no ma na ebenum nam ton robone and enya be 5 amode na were actively involved in illegal mining and amayechi omo ema yesizi enema na amode yes illegal mining no and no say ya process omo awie and no ye nice court kwan so ya pese ye de omo ko na court and handle the rest of the issue enya no I wan hwe na wan hwe 2 year na se police for be so mu ewo galamse site a oho be chiu sansa akonwa kwara no wunya bi na wodo sa woto no esisu we say eye Central North Regional Police Commander DCOP Abraham Akwe na yetie no Yanko obi mai so na Tunisia court ko asesena ye kasei womo ama prison sentence na sa sentence we kura no na kane president ya woda ho no Monsef Mazuki no woni ho wabra womo pass sentence no eti ye beka say 22-year prison sentence in absentia ene ekode ama opanyini no sanse wabra na president K Said etna dwamu no womo chem se wotu na mo bi keka nsem bia na emwa kura wo hwe wo man no bambo mo chese na etietia so ebuno animtia na afedie no wote so no enso hwe nsem anu okeka na enye na wo mo chem se Owura Mazuki ya yeka ne ho asem yi na wo ye mampanyini efri 2011 kosi 2014
na entansa hudu bebre na ayampiato en wode toto ma mampanyi asabre no na woti edwa so se wono no kura wo baaye no en wo be dismantle mrase bedwa ewo honom enye no nko a wo sizi tumi ahodo bebre no a edema ne ho na nkyeremu a president Sayid de baaye ene se wotu sa na mo no se de beya Tunisia man no enso ebetimi agina ho ye na se be niam ahodo bi a enkoye wa ban mu no wo betimi ahwe no wo mayi sa niam no nyina edi afri ho enu ti no wotu sa anamo no 80 cent ya se bi wo kra na hunhunu se de o mampanyin ne ye ne entwe ya se kane president de ubetimi de akokot ana betimi akoba bi ese se wo hwe no wo ka asem no enye se obekwa akogina ba bi atototo ayampia keka nsem a ebetietia bambo ho nsem no a wo de agu akwam no wo sa aman no mu sa abre no ebetietia ho fa hodie so eruti no wo de asem no ko mu no wo mu kiremu ese kane president Monsef Mazuki wonkwe na 22 years no wonkonko de fiase na wonye adwumaden afeya ko UK man emu na UK ban no won wade bia won mo yese akoda bia be woni bia no ache na fo na makomako enum won de akoda koro no ko ayaresabia ekohwehwe na pomden mo twene moja ahwese anyambia no wo yade bi ewoni mu ona na nansemu na mpanyefo won mo hwa pomden mu nsam so UK man no mu dia betodwa atrese wo mo se yade bi ahyase a eyi yinichi ewon koda ne mu wo be wo yeba wo akoda no aya wo nyini benya be semfinhia no edu ani ade so de kro no na wahyase a na no chia na na no twa ahuro eno sa nyoma no aya ade bi a won man hwe na won man sia no kwan ya betumi de ohaw kase abre wo mo nam so nkiri won mo kire se ne no won baba ya akoda bia ya wono e wo UK man mu DNA test sanse wo mo hu se ya akoye se ejanom afa ho ene firi ayeba enti papafo no wo mo ja anya no a jase won omode akwa wo nkoda no na nkoda no dodo no anya nyayade no won ba ba ye won nyina ade ne test na atumi aboa am ye hunu ba be poti asanya de wei efri ya eba area promtobaka se bono messages ahodo ya aba no ebi enie yenkwa Ibrahim Rankin what the about was the best of afternoon news is on Sompa Accra. Thank you so much. Ohine na message bin so and also busia for me mamwa home. Fantastic news by all standard. Kudos to you. Yada sene abasobo. Na nana ekwia muwa buatin. Enso ena ede abe abrekuma central. And also wotie live ewa dansumai asori dine home. Wase ninchia kese ekwama komanda Kwame Bequin youth organizer ewa weja bawe abatu mpesu yasu yasaye incoming Greater Accra regional youth organizer edema MPP amanyoko ni yo na nekwia yada se papa ye na eye shama ba enso diaba wase MPP one of better opposition kwase se 2085 period also anoso ne de ya woka enono na yenhwe we say na akosua yemfa entu apo ohene na message bidie no me de aba George nso ede ne de abenti ne yenhwe na yenkwa yanim I was sorry yakwa ne mu anana nsamo ede ba ye no de makochi no bi eyese kopegfo abamanye yesa Israel ani Iran ntokwa no anhwe ye free July de kro no fango buo ebepejani mu Saranso ene beto dwa ese asante mantemu afija kwabre South aban anamusini ni fie FB eja atoho Yamani boni Erika nai enso tonkra efinfifi mantemu wabla oba hima bi na wanoso etufu se yenhwe nkyerɛkyerɛ yeba no kwanya wobefa so amaso si abonte ablante kwa bi esese no a obenya hu nimde adwane agene kra secure sanitary partner dombo ye chidom ana area promtobaka se boy asonfo basa yotna se ba kenkan akosuya ajewa kwade aboaten enimidin mene Ajwa asare enafi ohine ire mame ekwia yeboa esiama blonya 21st clinic nso yena wonom ase enafi endpoint homeopathy wose ahotofie no ho wo nyina aboa yen ye sorry so mo bro wasem dwumedie no mame akosua ago aboaje akosua nhira wobetena se no ne na pamfo apamdada di mu akotene na yabehwe ede niema nso atoto akwene de ba no